Ne sɛ me nkwadaa bi wɔ hɔnom, wɔn papa awu, nti yareɛ no baeɛ no mentumi nhwɛ wɔn. Ɛna mefrɛɛ papa yi ne no kasaeɛ na ɔse o ɔbɛfa wɔn, na ɔbɛfaa wɔn de Wo deɛ ma yɛnkɔ kɔɔ baabi a wɔn kɔeɛ a ntɔkwa asi a wɔn papa Enti kaa. saa nkwadaa no ɛna ɛwɔ hɔnom a ɛɛ papa yi ne ne ba baako yɛfrɛ no Adwo Amankwaa. Ɔne ne ka paa na ɔfrɛ no ka kyerɛ no sɛ maame yi abɔ nkwadaa no dua. Ɛna me ba no nso frɛ me ka kyerɛ no nam sɛ mentumi nante, mentumi nkɔ baabi nti mesrɛ wo. Sista bi nso wɔ yɛ fie hɔ nom, mesrɛ no kaa ho sɛ mesrɛ wo monkɔ na monkɔ nkɔpɛ ɔbaa no akyɛw ma me. Ɛfiri sɛ mentumi nhwɛ wɔn, wɔn ara na ɛhwɛ wɔn, nti deɛ wɔn ayɛ biara wɔmfa nkyɛ me na wɔnane dua no. Ɛna wɔn kɔɔeɛ. Nti wɔn kɔɔeɛ no, ɛhɔnom na koko pie sɛ ɔse wɔ ɔbaa no de bayerɛ ato nsuom, nti me ba no na ɛbɛtumi akyerɛ mu. Mate, nkyerɛmu yɛ na na mehia. Wo ba no baeɛ no, amanneɛ bɛn na wo ba no de bɛbɔɔ wo? Me baeɛ, ɔbaeɛ no, na ɔka kyerɛ me sɛ, ee ma, asɛm a ɔsi yɛkɔɔyɛ, ɛneɛ yɛakɔyɛ ara, yɛapa no akyɛw, wadane dua no. Nanso me papa ka kyerɛ me sɛ, Adwoa, twe gyagyagyagyagyae, ɔbaa wei, wɔnyɛ, wɔn na ekum wo maame. Okay, asɛm a Agya Frimpong kaeɛ no Ɛkaeɛ no, no, mate, na ma wɔde. menkɔ Agya nkyɛn meba. Agya Frimpong, na ɛte sɛn? Bɛrima na bɛn wei no ma me, ahaa, twe ho ba anim ma me. Asɛm a wo first wife ante ɛreka nie, ɔse na ntɔkwa bi asi fie, deɛ ɛpue w'ano a ɔka kyerɛ ɔbaabaayaa no ne sɛ, Mpata gyae, na maame wei na ɛreyɛ wo maame saa, yadeɛ a wo maame yare no, wɔn na ɛkɔɔ nsuom sɛ ɔyɛ bagyina, ɛna ɔde bayerɛ kɔtoo nsuo no mu a wapɛ yareɛ no de ama wo maame. Agya, ɛyɛ nokorɛ? Ɛyɛ nokorɛ. Ɛwɔ kwan bɛn so? Mepaakyɛw, maame yi a ɔsi hɔ yi, ɔyɛ me yere. Emu deɛ he? Sɛ mmienu Wɔn na ɛwɔ mmienu ha. nyinaa yɛ me Na yere. agya ɔsi hɔ sɛn? Na wei deɛ me ne no agyae. Agya ɔsi hɔ sɛn? Ka sɛ ɔte hɔ na nipa nso si hɔ. Na sɛ ɛneɛ ɔte hɔ. Ɛhɛn. Me ne no na ɛteɛ. Sɛbisɛbi mprɛ aduasa, ɔde ne mma bɛyɛ sɛ mmiɛnsa a wɔn papa te ase a wɔnwuiɛ bɛwaree me. Me ne nkoraa no te fɛfɛɛfɛ kwa. Mfeɛ du nie me na mahwɛ nkoraa no saa. Wɔn papa taku sempoa, kaprɛ mmae. Mahwɛ nkoraa yi ara ma sesei eh, panyin no koraa awie eh, secondary school this year. Deɛ ɔtɔ so mmienu nso wɔ form two. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa nso day one wɔ form one JHS. Me ne wɔn nte no bɔne, wɔn bɛdidi, wɔn bɛnom, wɔn bɛda. Me a ɛgyina me so na makɔfa ɛ me nananom mmienu, wɔn papa awu, ɛna makɔfa nkoraa no abɛka ɛho. Sɛ neɛ saa na ɛte adeɛ nkora so maame yi so ni ahoɔden. Eti wɔn ba a ɛnyɛ bibi me wɔ yere. Wɔbɛ noa aduane ama nkoraa no ɛnyɛ bi adi ne na sɛdeɛ mesi hwɛ nkoraa wei no so mɛfa so asɛ nkoraa nso mɛhwɛ wɔn mu. Ɛna me ne maame yi yɛn nyinaa yɛte kama. Duabɔ duabɔ ɛso yɛn nyinaa kɔ second chance o. Duabɔ ɛnyɛ asɛm ketewa. Wobie n'ano ani pan wobie n'ano ani pan. Wọ́n sọ yẹ dẹ́n. Yɛn nyinaa kɔ second chance. Adum ara kwa. Yɛn nyinaa kɔ second chance. Ah menya wo bɔne sɛ nkorakora na ɛbɛyɛ biribi koraa mkɔ ka maame ɛma me nka na wagyina ne mma akyi ne bɛtumi ka kyerɛ sɛ mema num kankan. Ne mma no a ɔde wɔn ba awareɛ no. Wɔde wɔn ba awareɛ no mahwɛ wɔn mu no. Wɔsoro no me danse ne mentwa torɔ da. Mema num kankan a akora no ayi me nana ne papa awua no na ketewa no wɔ hɔ na anim biribi akora no sɛ ne mpaboa a ɔde kɔ sukuu ayera. Enti wɔkɔ nkura yi dɛm nso me dan no ɛɛ ɛyi no hɔɔ hɔ no ɛdan no hyɛ mmienu ɛna me ne me yere da baako mu ɛna nkura yi nso ɛda baako mu ɛna me nananom nso da hɔɔl hɔ ankasa akora no sɛ me nana no de kanea ato n'ani ɛna ɔyɛ ɔbɛbo nam so oh nana wɔanya boro asɛm W'ani dii w'atɛm. Wɔ sɛ ɔbɛyɛ ne mpaboa na kanea no ayɛ dɛn atɔ w'ani. Wei ayi. Mekɔ ka na yɛ sɛ mekura mpanimu no a meka no wɔdi m'atɛm ka ho. Wɔdi m'atɛm ka ho. Ɛma me ka kyerɛ sɛ wɔnhwɛ no wɔndi m'atɛm. Na na no yɔnko ne me. Sɛsɛ so me ba no a me ne ne te fie hɔ no sɛ maame yɛ biribi na wɔka maame bɛbɔ ndua sisi a ɛti asɛm ba a wɔnka bi. Wɔnka bi. Wo ba no a wo ne wo first wife ɛwoo no no me ba bɛrima no ɔbɛbɔ no dua sɛsi a nti wɔnka bi ɔsoro no medanse mentwa torɔ da enti me ne ne tete mu mmerɛ bi sɛ yi yɛte hɔ Ɛkasakasa baa sei, meda hɔ sei, ɛyi wɔyɛɛ na mebɛda akonnwa mu ɛwɔ hɔ wɔ hɔ. Maame, wɔ soro no me danseni. Maame yi, deɛ meda hɔ a ɛyɛ sɛ m'ani kɔ me san a, mete mekɔtea no dwen, mekɔtea yi dwen, Ah. braid. Oh, wɔ soro no me danseni, mentwa torɔ da. Agya wo so na woayɛ dɛn? Na meda akonnwa mu, double chair ni mu. Aha. Deɛ bɛ, ah, me, m'ani kɔ me san ase a, deɛ mɛte ano dwen. Ah, wei deɛ deɛ mede me nsa fa ne mogya ɛba. Wo bɛɛma no. Bɛɛma no so sei. Atɛ atɛ no ɛsoro ana. Atɛ side no hɔ ɛba hɔ me we nti waa ɛna me sɛ ah God mede me nsa kan yɛ ne mogya mante antena. Hwan dabi hwan na ɛde saa sekan no twaa o. Me pa kyerɛ osi me nkyɛn yi. Wo yere ɛyi. Ɛyɛ braid ɛwɛn afia. Ante afia. Ante afia. Ada agya kafro na woyɛ kɔtebɔtɔ anaa. Menyɛ kɔtebɔ sɛ sɛ akasakasa menim ade korɔ so oyi mbɛɛma afiri hɔ. Mekaa sɛ ebia na yɛntwae nti nka ɔreyi nwoma no. Mepakyɛw metwaa me kɔte koraa me maame twae na mesua koraa mewiaeɛ nyina na yɛtwa me kɔte. Ei ɛna ɔde blade. Blade paa wɛn na atwa mede kyerɛɛ nnipa a adansefoɔ koraa wom. Kotwa abɛtɔ ho anaasɛ ɛkɔ. Me sesei no me me. Because nka mɛma yɛda ayɛ eh, postmortem transmogrify postmortem sɛsi a ɛgya etwa no wɔ hɔ anaasɛ ɛkɔ. Ma etwa no wɔ kai ɛgya ɛwura ama ma hwɛ kai yɛ nɛ ɛnɛ yɛ nɛ ɛgya ɛwura ama ma hwɛ ɛgya yi ɛgya ha deɛ mɛ nyi o deɛ nya abotrɛ ɛgya ha deɛ nya abotrɛ ɛgya nya abotrɛ eti up till now no kotwa no ɛda so da ɔbɛrima no ɛwɔ hɔ nka wo awo kyɛkɛ ahwɛ sɛ wɔ hɔ a wo deɛ kasa wie owie a mɛma elder de wakɔ washroom hɔ anaasɛ MCR hɔ TV studio hɔ mɛma no ahwɛ no abɛdi adanseɛ because me mempɛ asɛm a ɛtwa toɔ bi so mate. Ah, wien! Afei m'ani so baa me ho so ne mogya ɛmaa no kotwaa me wɔfa no koraa hɔ. Ɛhɔ no na na nka wɔmpɛ sɛ wɔgu awaleɛ no. Ɛhɔ no na nka wɔmpɛ sɛ wɔgu awaleɛ no. Ɛna meka kyerɛɛ me wɔfa sɛ me ne ne wɔ ba. Akora no nso sua. Ɛna nso obi nhwe obi ba. Megyaa no so a akora no bɛyɛ basaa. Nti ɛnyɛ hwee. Ayɛ koraa no a memfa wei mmɔ no kɔkɔ. Na bi a na bi ansi biem. Ɛna me ne no titim. Maame, prɔto a amanfoɔ prɔto a yɛyɛ abusua prɔt a mpanimfoɔ no nyina kaa sɛ yɛmfa ɛɛ abusua no mfa. Nti baabi a me dɔɔyɛ no, ɛhɔ na me meteɛ. Nti tɛm bia medɔ aburo na mede deɛ aka no ama mofoɔ na wɔn adɔ. A wo sika yi metɔne a wo nkyɛn na da. Ɛna wayiyi ɛde ama. Prɔto yi a yɛatɔ nyinaa koraa no, wo nuanom na ɛdɔɔso. Woyɛ na wakɔfa wo nuanom aba na wɔn abɛtɔ prɔto na wagye sika no na ɛwɔ hɔ na mede bi hwɛ wɔn ano. Mentwa torɔ so da. Na eh, saa na me ne wo ɛde te hɔ ɛna wɔreyɛ. Ei maame me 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 ne me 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 ne eh, me nyɛ wo bɔne bia. Afei prɔto a yɛatɔn wonam so keka kyerɛ amanfo a yɛatɔn prɔto no nyinaa mo wɔ mu sɛ an me eh, makɔtɔn asieyɛ Na ɛɛ eti ɔnam n'abusuafoɔ nyinaa so wakeka akyerɛ wɔn mu ɛne wɔn mu a ne namfofoɔ a wɔde wɔn ba ama wɔn bɛtɔn prɔto no nyinaa wakeka akyerɛ wɔn mu a sɛsɛi mewɔ me ho ayɛ me te aseɛ. W'abusuafoɔ. M'abusuafoɔ me ho. W'abusuafoɔ na anka wo ne ne kɔ ne kurom akɔku wɔn no. Ɛna ɔka asɛm bi sɛ wo ka sɛ ɔmfa ne nkɔ wo kuro ne kurom because ɔyɛ bɛgyina na ne kurom nsuo. Wɔmfa nkɔ teɛ w'abusuafoɔ. Mepakyɛw ɔboa mentumi nyɛ saa adeɛ ne da. Auntie Afia, Mentumi. Me ba, ma me mmra hɔ nom. Ɛnora, asɛm wei a woka yi, agya se ontumi nka saa Mentumi nyɛ saa da. Akyɛw o, obetumi aka paa. Me deɛ, meyɛ bagyina, nso monkɔ yɛ kurom hɔ, asɛm wei ɛnso ha yi ara. Monkɔ yɛ kurom hɔ nkɔbisa sɛ, mfeɛ dunson nie, sɛ me kurom hɔ abagyina no, makɔ hɔ da. Papa yi na ɛbɛtwe m'adwene asi so sɛ meyɛ abagyina so saa nneɛma no, ɛnyɛ adeɛ sɛ m'ani gye ho. Dabi, bagyina no, deɛn nneɛma na ɛyɛ a moyɛ a w'ani nnye ho? Sɛ ɛnnɛ manyini, Wobɛkɔ yɛ sɛ wode wo nana mo nsa ɛnɛ so sɛ bio mahunu fɛdeɛ. Wobɛkɔ ne ato podi ama. Ah, sɛ nsamanfoɔ. Ɛho akɔmfoɔ no. Akɔmfoɔ okay okay. Mɛsɔ mefɛle adeɛ. Adeɛ kye a. Ɛsɛ akɔ akɔyɛ abosomsɛm. Adeɛ kye a na ɔmo resere me. Enti ɛnam sɛ me saa adeɛ no me wo me ba no wanya 17 years ɔwɔ SS2 sɛsi a na wanya 40 days ne ɛkɔ nti ɛkɔ ɛ na ɔmo to bayerɛ so. Me so meyɛ obi a me ba koraa no mu nsuo kaa me nom. Deɛ ɔnim me bia nim. Adɛn ntia? Me menim saa adeɛ no yɛ. Wo a wo ba. Ah, wode nsa sɛ me ne mba bɛdidi menyɛ bi koraa da. So ɔde nsa bɛto yɛkɔɛ na ɔmo si. Eti wo ware agya frempɔn ne na anidi da? Mempɛ saa deɛ. Ei, Auntie Afia, ɛnyɛ wonyɛ romantic. Wo romantic sɛm wɔ fam. Wo ne agya frempɔn ware mfie petepeepee, wo ne no anto nsa anidi da. Auntie Afia yi ano ɛ. Asɛ mo mmienu mo ko asɛ mepɛ sɛ tension bɛba mo ntam. Mo ma no nyɛ ntɔkwa. Wohu sɛ yɛbɛka asomdwie asɛm. Auntie Afia, eti saa asɛm no a woka sɛ agya se n'abusuafoɔ teetee no, Ma, ah. ɛyɛ ampa? Wɔkae, baabi a mode bɛkɔ biara, se yɛkɔ baabi, yɛ a mompra no so ntom so ɔkae oo, ne yɛmmisa som yɛhwɛ. N'agya dɛn na asɛm a waka wodi nan sɛ wanka? Hwɛ, mo, sɛ yɛkɔ kɔmfoɔ hɔ, Mepa mo monhwɛ kyɛw, wɔ tuntum ma me. wɔ me, menka, mese wɔboa. Bayerɛ no, ɔka kyerɛ me sɛ me, meyɛ a ɔbɛyɛ sɛ deɛ ɔde bayerɛ kɔto nsuo mu a ɛtiaa me yere no. Saa na ɔkaeɛ. Ɛna meka kyerɛ no sɛ, saa, mayɛ dɛn a wo so wobɛyɛ me sɛ deɛ ɔyɛɛ me yere no. Ɛno na ɛmaa wɔn teeɛ, nka me koraa nka menka. Ɛno, bere bɛn na ɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ wo sɛ ɔbɛyɛ wo sɛdeɛ ɔyɛɛ wo yere no? Me ne no wɔ dan mu. Time bɛn a? Bɛyɛ bosome sɛn ni? Oh! Me fa sɛ akye kakra, ɛnna me ma hwɛ time na akye kakra. Aha, nti metumi ka sɛ bi abosom mmienu anaa mmiɛnsa. Wode w'ani bubuiɛ no, mepɛ sɛ mehu time because wo yere ɔsɛ ɔyareeɛ 2 years nie. Nti mepɛ sɛ mehu berɛ a wo yere wei ɛkaa saa asɛm no kyerɛɛ wo sɛ deɛ mede yɛ wo yere panin no woanhwɛ yie a mɛyɛ wo bi. Mepaakyɛw ade kwanti a maa no kaeɛ no, saa maame yi mewalee no ara ɛna me ma no ɛkɔtoo no ɛwɔ Obuakwa dwom ɛne ne koeɛ. Eti wɔn kɔto no ne koeɛ no, mewɔ hɔ a na wɔfrɛ me ɛna me se wɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ me ma no ɛne maame yi aba hɔ. Enti wɔn deɛ wɔbɛme akye wɔn na me sɛ o wotumi twe wɔn aso ɛyɛ me ma deɛ ɛso wotumi twe wɔn aso firi sɛ wɔn amfa bu anyɛ dɛ ama me ɛna wɔn baeɛ. Ɛna mekaa sei, enti mewɔ hɔ a na aso akɔyɛ case. Enti na ade apolisifoɔ no ba Koforidua paa. Afei na me mma no koraa ntumi ntena ase. Na afei saa yɛ me ahomete. Ɛna meyɛɛ m'adwene sɛ ɛneɛ saa deɛ mɛhwɛ aka case no. Enti me dwa toae, yɛbaa w'anim, wo sɛ wobɛgye 50 million. Na me sɛ, oh, maame, me ma obi a woba awareɛ foforɔ, na sɛ mmaa fom wo koraa, ka fa w'ani to me. Nka sɛ ɔbɛgye 50 million, yɛbɛka bɛka bɛka ɛkɔsii 30 million. Wotuae? Ɔgyee. Ante Afia wogyee? Megyee. Adɛn ntia? Adɛn, maame. Yɛse ɔbaatan deɛ wo ba dwonsɔ gu nanso ɛyɛ ntwa ntwene. Tie, deɛ maa megyeeɛ ne sɛ, mewɔ hɔ a na barima koro yi waba, ɔse maame yi se yɛde kaa bɛbɛsi hɔ sɛbi o, ɛkɔ na ɔkɔda. Na mese ei, maame yi so mennim wo da. Wo nso wonnim me da. Sɛ ɛyɛ sɛ wɔfiri hɔ a, na wɔaba mo mo so mo hɔ. Nka ɔdɔ kwan so no, nka moba a. Enti mobaeɛ koraa na mesere. Maame Kumasi dwom na metie o. Dededededededede animguaseɛ. Me ba panin no a ɔse me ne no te fie gyina hɔ mewɔ adansefoɔ sɛ, sɛ metu me nan si Kofoɔ dua a ɔbɛku me. Obi, dwomfoɔ mma atwa ahyia kɔ abua kɔ dwom sɛsi ɛda hɔ. Monhwɛ ɔbaa wei nso, sɛ ɔkɔ Kofoɔ dua na ɔsan ba a, monsere me. Ɛna me frɛ ɔbarima yi, nyɛ me koraa na me frɛ no, nipa a ɔfrɛ wo wɔ hɔ, ɛna ɔfrɛ no ɔse a monkɔkye no, ɛna ama ɛyɛɛ dɛn, yɛkɔkyee wɔn mo. Wo deɛ mɛkyew mɛkyew deɛ yɛ w'aduane mɛkyew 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 me kura wasa akye ma tum me ware no akyire wakye me ɛ wakye me kura tum. Ɔsɛ wayɛ ne dɛn. Maame wɔse ma bo no. Na wo so wo bo no ayɛ dɛn. Maame me bo no sɛ aso me bo no sɛn. Woyɛ ne dɛn. Maame sɛ ɔne ne ɔbaa te Asɛm bi wɔ hɔ a ɛnyɛ asɛm a ɛwɔ sɛ police koraa yɛ dɛn ɛbɛ mu. Wɔn nso ɔkan ni police police police. Nti wo boo no? Me ɛnyɛ sɛ nea ɔde ma kɔ deɛ neɛ me boo no me gye tum. Daabi agya wo boo no anaa? Ah me boo no me gye tum. Wo di no abiridi abrada anaasɛ ɔma no wom baako? Wei. Wo maa no sɛn? Me wei oh mede me nsa pɛrɛɛ no nti me boo no. Madam. Aha mede me nsa pɛrɛɛ no nti me boo no. Wei akɔfɛ yɛ me dɛ monkɔ Akuropɔn police station dadeɛ no a sɛbi ɔmo de soso ayi no. Nka wo nwu. Ayɛ a mpatsɔ keesi ne da hɔ sɛ fia. Ɔde dadeɛ na ɛboo. Dadeɛ na ɛboo me mpatsɔ kɔ aso chief. Na me a wotwa me kɔte so ɛ. Wohwehwɛ chief. Ah me a wotwa me kɔte me ma nfɔ. Nana yɛn mpa sɛ wotwa ne bɛɛma. Ah madam mɛyɛ dɛn. Ekolak ne wɔ hɔ wɔbo me wɔyi me nneɛma ato agu me deɛ mese asɛm bia nsa meka ah. mese me nsan woku me koraa deɛ mɛka na mɛyɛ dɛn mɛka nti wopagya ekolak no woyi me nneɛma ato agu na ekolak no na ano koraa mpo a na woyi me nneɛma nam sɛ ɛna mkɔtena so wosu me na mkɔtena ekolak no wɔnka no koraa na agya wo se blade na ɔde twa ɔbɛɛma dabi Sɛ mekyerɛ sɛ saa berɛ no na mm. yɛako saa. Ah, nti blade ne deɛ ne yɛ different ɛna ekolak deɛ yɛ different. Saa na teɛ. Ɛna agya ɔbɛɛma yɛ atɛmte ne paa. Yɛatɛmte ne yɛatɛmte ɔbɛɛma paa. Ɛna mekyerɛ sɛ ɛna ekolak ne twa me kɔte yi o. Ɛna blade na ɔde twa me ekolak ne deɛ ɔboa papa yɛ ɔte wɔn mu suro no onim so wɔkeka ne nsɛm. Wei, wɔn Madam nyɛ nipa. wɔboa Blade wɔde paa. ma mede ne Wo kwan sɛ woyɛ a mɛyi me kɔte akyerɛ Na obiara ɛyɛ wɔ ha. ɛyɛ dɛn na wode blade Woyɛ a mɛyi kotwaa no? akyerɛ obiara wɔ ha. Madam. Mame, woahwɛ a wobɛma wo kunu ayi ne bɛrima o. Deɛ woyɛ no bɛma ne deɛ ani berɛ. Na afei agya agya me nsane, agya agya me nsane, agya ɛyɛ, agya ɛyɛ. Wɔnka nokorɛ, wɔnka nokorɛ. Ɛnyɛ kɔle kɔ ɔboa, wɔnka nokorɛ. Agya ɛyɛ na dee no, ekolak no, epira no. Ampira me, wɔboa. Wɔboa, wɔnka nokorɛ. Wɔba wei. Wɔnka nokorɛ wan? Na ka sika nka mene wo nyinaa die. Ɛka wotumi ɛnam abusuafoɔ so ne wɔn afofoɔ so. Mede ahwɛ mede ahwɛ wo ba mede ahwɛ wo ba ama ma awiewie sukuu. Bɔne bɛn na mayɛ? Bɔne bɛn na mayɛ? Ɔba wotɔ afidie 50 million de ma. Ɛy na sika no yɛ sika. Mede no akɔto adwuma mu. Mede no akɔto adwuma mu. Na mede no akɔto adwuma mu. Mede deɛ nkɛsene. Ah, madam muntie nsɛm. Maame ne. Na mu ɔyɛ. Wei deɛ ma ɛma ɛma wei mu ɔyɛ wonni ahoɔden ɛma wei mu ɔyɛ obi ahwɛ ne suban sɛ de osi teɛ ɛma wei mu wɔn a aha kura obi abɛhunu sɛ de maame ne suban si teɛ suban te sɛ madam wei ɛnsɛm mekyerɛ yɛ sɛ ɔtorɔfoɔ sɛ ne danse ni yɛ dɛn me deɛ me sika chance ni ɔbɔ dua sika chance ni ɔbɔ dua Sika nkyɛnse ni ɔbɔ dua. Mɛkyerɛ obi a mo ma keesi wei nso ha. Sika nkyɛnse ni ɔbɔ dua. Wɔn me na makɔ na busu. Ɛnɛ sɛ wɔntumi nkɔ asɔre no biem. Ɛso da bia mekɔ asɔre no kwasiara. Ɔkɔ asɔre kwasiara na ɛkɔ yɛ dɛ. Ɛkɔ yɛ dɛ. Ɛna yɛ. Ka nokorɛ ka nokorɛ ka nokorɛ ka nokorɛ matɔ wɔ di bi. Wo na ade wo nuanom baayɛ. Busa sɛ mese mɛ ɛdeɛ wɔn ka nokorɛ. Wɔnka no wɔnka no korɛ ɔbaa wei mesuro no mpo mesi mesuro no enti na meso mekyerɛ mekyerɛ mo sɛ maame no yareɛ no maame yɛ maame no yareɛ no mpere to mu no waka waka. Mpatsɔ maame no yadeɛ yi a wɔka yi waka eti deɛ wɔntwa so na deɛ yɛ yɛnkɔ yɛnkɔfa akyire yɛnkɔfa akyire. Mpatsɔ maame no yadeɛ no a wɔka no. Sɛ maame bɛka nokorɛ koraa me yale gyaa no mewɔ abu akwadwom deɛ ɔhwɛ me abu akwadwom bia nim na nyɛ me na mehwɛɛ hɔ nyɛ me na mehwɛɛ hɔ madam yɛ nyɛ asase sika no adi na mede hwɛɛ hɔ awe me to ne nyina nyɛ me na mehwɛɛ hɔ meyɛ yalefoɔ a mewɔ mese mese nyɛ me na mehwɛɛ hɔ ne nyina me sika me yale gyaa maame hɔ na wo mmom wobɛkyerɛ me sɛ maame si yɛde ba mpo anka me na ɔsɛ medi kan de yɛ dɛn na me mewale papa no ankyɛ na mehuu sɛ wɔne wei nyaa Na wapa amane ato. Mese wɔboa. Ɔse maame na ayɛ me. Mese wɔboa me. Wɔnka nokorɛ. Wɔnka nokorɛ baako koraa. Wɔnka nokorɛ. Wɔnka nokorɛ. Wɔnka nokorɛ. Wɔnka nokorɛ. Sika a wɔdi bi koraa so wɔn ani bi. Ah, pusi ho. Sika. Ah, sika a wɔdi bi koraa so wɔn ani bi. Wɔn nso sika wo na bɛsi wo nsam. Wo nuanom nyinaa. Wɔnka nokorɛ. Wɔnka nokorɛ baako koraa. Wo na mede wo na yɛde ma wɔ wo nuanom wo nuanom ɛna bɛ yɛ tie mede bɛ yɛ me mede tɔ aduane ɛde ma mma die na mɛ wɔn ba busa sɛ wɔn papa hwɛ wɔn papa wɔyere pa studio. Wɔyere pa studio ɛyi wɔn mu nua kumaa no no wɔnhwɛ wɔnhwɛ wɔn mu da kokora da. Hwan na ɛsɛ kwaku bɔ tiri hwɛ ne ba? Hwan na ɛsɛ kwaku bɔ tiri hwɛ ne ba? Wɔboa wɔboa bɛrima yi wɔboa wɔboa nanu na ɛden wei nanu ɛden wɔ mesi nanu na ɛden nanu nanu wɔn ka no korɛ wɔ mesi ka nyina wɔdi eti na mma no korɛ ma mi nkyɛn na mɛ ma no korɛ no mu ma. Madam mi nkasa biem. Na ante afei ɛyɛ nokorɛ sɛ wobɔɔ papa yi dua sɛ ne ba no a ɔkɔtɔ afidie ama no no, sɛ ɔtɔ afidie ma no a, pan, deɛ ɔde ne nsa bɛsɔ afidie mu, pan, deɛ ɔbɛsɔ sika mu, pan, wabɔ saa dua no. Madam tie deɛ ɛkɔɛ, me ba abarimaa no a me ne no te fie no, n'ase wuu wɔ Nkran. Nti n'ase wuiɛ nsa bio na me kunu ɔnni sika. Yɛkɔkyiri pɛɛ bosea yɛanyɛ dɛn? Yɛannya bi. Nti anwummerɛ bɛyɛ sɛ nine, me nua no koraa sɛ bio ɔyare, wonyaa no anadwo a, woaha no. Ɛna ɔse, Afia, yɛnnya asɔfo nka nkyerɛ no sɛ deɛ aba ni. Na mese, Ei, sɔfo deɛ menim deɛ n'akoma se tie, wokɔnyaa no anadwo a, bɛwie na problem foforɔ yɛ Ɔbɛtwa dɛn? bɛrima kɔte wɔ nipa. Ɛɛba. Ɛna yɛyɛɛ a, nti yɛgyinagyina hɔ, na mba yi koraa so gyina hɔ bi. Ɛna yɛfrɛɛ me nua, ɛna mese, Sɔfo, mesrɛ wo, akonta ɛkɔ ayie, yɛtwɛn sika bi, yɛn nsa anyɛ dɛn? Anka. Enti Nyame boa a, ma no 2000 nkɔ, ne yɛkɔ bɛ ɛbɛgye ayɛ dɛn? Ama wo. Ɛnneɛ mekaa me nua yi ankasa na ɔse yoo nti na mfiri so ɔdwene sɛ bia 2 million nti anadwo mekaa sɛ mekɔɔ kɛtɛ so medaeɛ a na meboa nti adeɛ kyeeɛ na mefrɛ no ahomakye no maboa mo ho nyinaa awie ɔma yi frɛ na mfrɛ nam se sɔfo 20 million na ɔse ɔma ne mmra nti mokɔ no abrepɔ junction ɛna moyi 20 million na wɔ me ba yi ɛnamba ne yɛde ma na moyi wɔ so. Me ne me bɛyi te fɛw so mewɔ adwembɔne a maame sɛ wei me Na dua no bɔe anaa wammɔ? Maame meka aba. Maame bɛdii kan pɔntee dua ɛna maame bɔn wɔn mu. Ɔpɔntee ne sɛn? Tie, me bɛyi baeɛ a wankasa me ho afei deɛ ɔde kɔto obi anim so a maame so ɔkasa me ho a wabɔ ne dua. Na mese aa saa na kyerɛ sɛ papa yɛ a meyɛɛyɛ no me ma ɛnyɛ ayɛ yie. Mepatwɔ sika no ma mantua makonta sika no yɛkɔ adi na sɛ na mede maa no. Wotua ne da koro dɛn o papa yɛ deɛ obi yɛ ɔsɛ kɛnse koro aba yɛ dɛ ɔsɛ ɔmaame abɔ ne dua ɛsɛ so ɔkasa ne ho a wɔnka nokorɛ baako koraa nsɛm a ɔka nyina ɔboa ɛbɛyɛ no so ɔkɔtɔ wɔboa ama no no maame sɛ ɔbɛyɛ hyia me aso ɔhyia ne kora mema nyina ɔboa mu nua mema ne nyina mema nyina abayɛ wɔ mu no ogyina hɔ ka kyerɛ me sɛ sɛ bio metwa kankan mese wɔboa nsɛm wɔ nyina wodabra ne maame wei ɔtɔ so bio na no a metwa kankan hwɛ hwɛ wodabra mu ni no mese mu ni mese mu ni no mese mu ni no mese mu ni no mese mu ni no mene asɛm bi a mɛka yɛnkɔ baabi a yɛkɔ wodeɛ Agya na ɔbɛrima no a ɔso ɔde blade twaeɛ no na ɔkɔmpleni sɛ ɛso dodo ɔte so anaa? Ante meda ase sɛ meda ase sɛ waka maame me ne wo na ɛyɛ akasaka nti na mempɛ sɛ mɛda bedroom hɔ ɛna mɛda akonnwa mu ɔho nti meda hɔ sɛdeɛ m'ani kɔ ada akasakasa no na ɔpa ate awe nanso woma ne nte nwi anaa? Maame wɔka sɛ wɔde ne haw siw so a wontumi na ne haw ɔkwan bɛn so? Sɛ wɔka sɛ wɔne wo kontɔkwa a hwɛ hwɛ me ha Mehwɛ sɛ waka me. Hwɛ me kɔn. Pagya kyerɛ camera no mehwɛ. Bankuta na ɔne mm. bankuta. Wode bankuta. Ɛdeɛ na mo da de Rambo film wɔ dɛm o. Bankuta maame sɛ me gyina ha yi. Ɛgya tena hɔ a na deɛ fa kyerɛ camera no ma me. Ase so. Mo zoom mi ma me. Me ha wɔti me. Wo bu ɔba ɔba bɛyɛ ɔda yi. Wo bankuta o ɔmu nyina bubu. Sɛ na nso deɛ ɛyɛ available bi nso bɛfa gyenkyi no. Ɛna maame kaa no maame me ti wɔ hwɛ m'ani ase me yare ankasa ɛborɔ papa yi. Sɛ mokɔ atiefoɔ hɔ akɔtie a, wɔanhwɛ mbɛsu ama me. Wɔnka nokorɛ, wo ne no te a, deɛ ɔwɔ no ɔbɛka no obiara gye di. Nti agya, agya adɛn na wowɔ wo yere a ne ho dwoɔ na wogyae kɔfa second wife? Yee maame, Asɛ sɛ wakɔtɔ amaneɛ a maame akɔtɔ wokɛn. amaneɛ mu, Deɛ hwan na ntia? sɛ ka, wei obiara mfa nyɛ nyansasua, ɔbarima biara mfa nyɛ nyansasua, egya a meda mu no, egya a meda mu no. Ɛdeɛn gya? Dɛn? Ɛdeɛn gya? Egya, ɛsɛ sɛ Me ne no baeɛ, maame wei, me ne no tenaeɛ, masi fie eight bedrooms, eight bedrooms na me ne maame wei asi. Sɛ sɛ me ne Maame bɛn a? Mɛ yere panyin. Yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Mary Buadi. Wo ne ne te na afrɛ ne sɛn? Na mefrɛ no Enu Ama. Enu Ama. Yeah, saa na mfrɛ. Wohyia no ne sɛ wafe no kakra. Oh, well, yes, manu me ho. Manu me ho papaapa, ɔyare koraa no ɛnɛ yɛwie no mo ka sɛ na mɛsa awale ma adeɛ. Oh. Manu hɔ, mene ne teɛ wa saa nneɛma a mehunu no mahunu bi da. Eno ama deɛ agya Frimpong ɔka ni o. Ɔse bɛn mic no, ɔse sɛ yɛka asɛm no wie na yɛkɔhwɛ sɛ duabɔ bi wom, biribi wom a, yɛhwɛ ne nyinaa wie a, ɔpɛ sɛ ɔsan ware wo. Wodwen ho sɛn wo? Ka akyire, waa wohwɛ yale a meyale yi, ɛne awaleɛ ɛhyia. Maame, ɛgya ɛgya ɛka. Sɛ ɔse wopɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛtena fie hɔ na ɔhwɛ wo Ɔtena fie hɔ nana kɛkɛ na yɛkɔ ba yɛkɔ baabi a yɛaba abɛto no no. Kyerɛkyerɛ mate sɛ fie no deɛ me ara me dea. Nti wobɛsan akɔ. Yɛwie a ɛno ne deɛ agya ɛyɛ between abusua. Wate aseɛ? Enti awareɛ mu asɛm sɛ awareɛ agu a yɛreka abɔ mu no yɛntumi ntena afidie so nka mmom. Ba sɛ ɛbɛyɛ a nteaseɛ bɛyɛ adwuma ɛne yɛreka wɔ ha. Nti sɛ Nyame yɛ adom na yɛkɔ nana mo hɔ kɔhwɛ mu na ante afia Deɛ ɛbɛpue mu aba a asomdwoeɛ bɛba biara no, yɛwie a ne yɛne afaanu no, wo ne n'abusua, ne yɛhyia, ne yɛasan aka mo awaresɛm. Why? Woafe wo yere? Ɛdeɛn na ama woafe no? Oh, mehwɛ asetena no ne me tiri no a makɔtɔ gye wei no mu a, in fact, Na deɛn na wohu no wɔ m'afie hɔ a akɔfaa no second wife? Maame, wɔbɛtɔɔ plot o. ɛwɔ me hɔ nti ɔbaeɛ no sɛdeɛ wɔsi yɛ din no ɛna me sɛ ah maame yi wɔsɔre a ɔne me koko ntɔkwa nketenkete etie yɛ koko maame nka deɛ ɔme bo mɛgya nkasa ɔn ɔne me koko nti eno mepɛ ka me wale aka wei no ho ɛna wei nso ɔkyerɛ ɛkyerɛ neɛ nan nti wɔ nti wɔnwale wɔso ɔkyerɛ neɛ nan nti wɔnwale nti na wei ti bɛgye awaleɛ no. Na wo ankasa nso, wo barima, wopɛ neɛ nan. Ɛneɛ Deɛ nan. nti na wo yere deɛ ɔno ɔmpɛ neɛ nan. Ah, ɔse ɔmpɛ. Ɔbaa yi wo ne ne Ɛna te, wei nso, wodi, wodi ɛna wei ne ho nso no. abotire agya, wodi ne ho adanseɛ. Ɔmo di ne Sɛ ho ɔyɛ adanseɛ ɔbaa pa. papa. Enti sɛ Ah. ɔbaa no yɛ ɔbaa papa, wɔnyɛ wo bɔne bi a, deɛn na ɛbɛsi ama woakɔfa ɔbaa foforɔ sɛ, mede ɔbaa foforɔ reba fie abɛware no aka wo ho? Maame, maame, e, ewiase no, hmm. Anaa na ɔma wo nnwam? Oh, ɛno deɛ mentumi nka. Afei deɛn, deɛn Ɛna nko meka sɛ ara? maame, Mehunu deɛ kaa me. Aware dodoɔ yi nyinaa yɛ atopabuo. Mesi Nti mehunu deɛ nko ara. mehunu deɛ kaa me. Na sɛ ɔyɛ aberanteɛ a yɛkaa wo nte, yɛbla wo a wonte. Nti sɛ yɛma wo chance sɛ ware mmienu a wobɛware mmienu? Dabi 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 sɛ deɛ mempɛ koraa nti na mese ka mpɛ sɛ mesan kɔfa m'aberewa na ɔbɛhwɛ nkoraa no ma me. Ɛnneɛ mekɔ kɔ kɔkɔ ama bɛto no fie. Hwɛ sɛ wobaayɛ sɛbi sɛbi sika upon all this sika dodoɔ a wadie nyinaa container me ne wabɔ anka buro nyɛ yɛyɛ bie. Fridge akɛseɛ mmienu na ɛsim. Ɔpɛ kwa nyansakwaa bi ɛne m'abusuafoɔ akasa yɛagye ama me se fa. Ɛfiri sɛdeɛ ɛɛ womɛha me ma no ɛwɔ fie no ho. Eti mede container no nyinaa. Efie no mafie abae no wasi aduru sɛn? Oh masi me fie nyinaa. Na aduru sɛn? Masi abɔ so. Mafie ase no wadu lɛnten. Waboa ee ee waboa waboa waboa. Me sɛdeɛ mesi me waboa ee mesi maboa waboa adansefoɔ wɔnka no korɛ o wɔsi wɔnka no korɛ wɔnka no korɛ wɔnka no korɛ saa maame wei. Wɔnka nokorɛ baako. Obi a mema hwɛ wo ma wo kunu hwɛ wo nhwɛ wo ma mema ma hyɛ ma hwɛ wo ma day one ɛwiewie school meyɛ nipa bɔne meyɛ nipa bɔne. Adɛn meyɛ ne dɛn adansefoɔ bɛn na wɔ wodɛ bɛ woni no Kwadwo firi mpo na na ɔka sɛ yɛ saa mese me na naano mese su meyi me nneɛma fie da na esu gogorogo me su yɛ dɛ wɔboa ɛdeɛ na esi yɛ aso me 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 su woyɛ hwan woyɛ buroni ba woyɛ buroni ba ee me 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 ti me tv wɔn abobɔ ne nyinaa ɛdɛ ɛdɛ fie hɔ wɔn me me su me me su mani ma yes mani fabra fabra me me su na akae. Woyɛ buroni ba, woyɛ buroni ba. Wei tie, dabrɛ ni kunu, nsɛm a wɔka no, nsɛm a wɔka no bi ni. Mese, ee, mese, mese wɔboa, wɔnka no korɛ. Mese, na ɔde nna taataa nana. Ah, bisa no. Ɛna osusu sɛ mmarima no de bisa, wɔne me nana, bisa no. Wɔnka no korɛ, no korɛ na wɔnka. Wo ɔbaa mi fa hɔ kama si aborosa akora nkɛnkyɛn me. Wate? Ɛti deɛ wofiri ɔkramanfoɔ kasa sɛ manya w'akyiri die manya w'akyiri die mɛwu. Hwɛ wɔyɛ ɔde de de mɛ deɛ meka deda wo de di m'akyi. Hwɛ sɛ ɔnso ɔdi m'atɛ sɛ yɛ ano ɔteɛ hwɛ. Obia bɛhunu mesi obia bɛhunu suban. Obia bɛ obia bɛhunu suban. Obia bɛhunu suban. Aha kora wɔn ahunu suban. Ɔma hu wo tiri so. Kobi ɔkyere da hɔ se ante afia wanzam. Wanzam wanzam ante afia wanzam. Ɛgya ɛgya mi pɔ saa sɛ mi yɛ. Mesi nkɔfoɔ deɛ nkɔfoɔ yi no mu deɛ nti papa nim sɛ saa na meteɛ mesi mo mmla. Mesi mi mpie Hɛ, me ba bɔe no sɛ nyɛ suro na osuro kɔ wa bɛtena studio ha bi. Wafa wɔbɛsɛ bɔ no dua. Wafa obi yere, wafa obi yere mu wahu da. Maame me se, me te fie anwummerɛ. Wɔka Me deɛ menim dɛn. Wafɛle. Mehwɛ sɛ me Wɔn ma nyinaa ba gu aseɛ. maame obi nhwehwɛ. Ɔbaa wansa, ɔbaa wansa. Abusie nyinaa asɛm no wɔ Wɔn nyinaa OPD. gu aseɛ. Ɛhɔ na asɛm no wɔ. Wɔn gu aseɛ. Ase maame obi nhwehwɛ ɔna me se. Wɔn gu aseɛ na na ɔde te ha no. Bɛrima deɛ. Wɔn gu aseɛ. Wɔnka no korɛ. Agya me yɛntie no. Wɔnka no korɛ. Wɔnka no Asɛm a korɛ. ɔbɛka yɛ nokorɛ nti wopɛ sɛ ɔbɛka. Ɛna Ma mese no nka kɔkɔɔ ase. dua deɛ ɛha na mefire. Menim obi a bɛrima na me efiri ha. Enti ebia ɔno na obi bɛhwɛ na ɔde si me so. Enti metwee me kɔn maa me na nipa koro yɛ sei. Pagya nsa na mehwɛ. Aha. Aso ɛna mese ee me deɛ menim yɛ sie me sɔle a mete dwa ɛna mese dɛ. Ɔbaa na bɛrima. Bɛrima obi aba so ɔhwehwɛ me na deɛ ɔyɛ nie sɛ bie na nka sɛ bi kura kura mu hɔ hɔ asɛm na medi mirika mu sɛ sɛ bi ɔwɔ ne ne yere akɔ dwam. Berɛ yi ne me kunu hɔ a na me kunu akɔtwe sekan sɛ wabɔ kosua agu taese so. Mese meyɛ no masene. Ee, ɔboa. Mese asɛm bɔ wɔ kɔkɔɔ dua hɔ didi. Ɛtorɔ. Madam mese. Ɛtorɔ. Nti ɛna mo agya awareɛ no. Ɛne asi. Awareɛ no ate w'ani so. Awareɛ no deɛ deɛ ate m'ani so ɛborɔ ne dɔɔso. Na wo nso wobɛtɔ obi awareɛ so biem. Me na awadeɛ koraa me nware biem. Adɛn? Me. Ɔboa. Deɛ mahu. Na bɛrima bia ni hɔ bɛwa ɔbaa wei. Atɔ so mmienu no. Ah, ne ho Bɛrima ɔfɛ. bia ni hɔ. Ɔyɛ very Na ne nice ho ɔfɛ na woman. ɔni suban a. Ei sorry sɛ me pɔnte wo. Na ni suban a ɛyɛ asɛm ahi. Ma madam. Wo ayi ɔba ɔwɔ ho ɔfɛ na ni suban a na ɛde ayi. Enti deɛ ayi. Enti deɛ ayi. Wɔnyɛ nipa apa na ɔte hɔ no. Enti agya, seesei deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ yɛbɛkɔ, mokɔ seesei ara, Mepa na kyɛw yɛakɔ o. akɔhwehwɛ mu sɛ asɛm no ɛyɛ ampa sɛ ɔbaa no ka kyerɛɛ wo. Me wo yere ho na ehia me o, ɔbaa ma. Wɔn na ne ho hia me, sɛ wɔn na ne ho akɔ akɔkɔ hia. Me deɛ wɔsi nsuo no yɛfrɛ no santa me deɛ nsuo a wɔbɔ din akyerɛ me yɛ mmiɛnsa. Ɔsɛ fɛn sɛn? Santawura. Apomosi Santawura Apomosi kwaw ɛɛ ɔfe amani ampɔn. Me nsuo a mate ne din no no, wɔn nso se sɛ mabɔ no dua a, wɔmmɔ me kurom nsuo din mɛ. Ɛda na meteeɛ. Me me deɛ, w'abusuafoɔ no a wokaa sɛ wɔmfa no nkɔ kurom hɔ na wonkɔtea wɔn na mesuro akyire. Ɛ, me Sɛ deɛ, wo ne w'abusuafoɔ me, nyaa me, se wo second wife mfa wo nkɔ ne mese, kurom na kɔku wɔn. ante mese wɔboa o. Mese ɔbra Wɔntoa, lɛsie wɔ hɔ tie tie, papa bɔ wɔ amaneɛ hwɛ, hwɛ. ɔde ne to sii bɔɔla so Mɛ, na wɔ hɔ. Ɔdua. Me ne amanfoɔ na Onua ɔboa, lɛsie o. wɔboa. Ne ho. Onua Mepa lɛsie kyɛ, o. Meba, Papa, meba, papa. agya meba. Ɔworɔ ne ho na ɛde ne to Ɛhɛn, sii busa bɔɔla kwan. so anaa? Ɔno a ɔno a na bɛka kyerɛ sɛ afia mede me to asi bɔɔla so Ɔboa o. ɔlɛ adɛn a lɛsie adi bɔɔla si Na sa. bɛrima deɛ sɛ ɔde ne to si fam sɛ ɔpa ne to ase a, ne ntɔhwɛ no nyinaa bɛbobɔ. Ɛbɛpaapaa. Ɔboa, wɔnka nokorɛ o. Wow. Maame se kasa. Mese wɔnka nokorɛ, wɔnka nokorɛ. Maame me se Na kasa. wo ne na ɔne papa yi kɔ nnuro so. Me. Woware no, mokɔ nnuro so da. Because mekae sɛ nnora maame yi kaa sɛ papa no hyia ɔfoforɔ no ɔbɛka kyerɛ no sɛ wɔne wo akɔ baabi ama nipa no see ne yere Auntie Ama yɛ bɛyifoɔ. Ɔde ɔbɛyam mpentoa de agu aduane mu aku agya afa n'agyapadeɛ. Agya wokaa saa asɛm yi kyerɛɛ wo yere panin? Wɔkae na me nso meka kyerɛɛ me yere. Hwan na ɛkae? Ɛyɛ deɛ ɔte me nkyɛn ha yi. Satan a ne no aware foforo ɛna ɔno ne ka kyerɛɛ wo. Mokɔɔ baabi? Mokɔɔ hefa agya? Ɛyɛ mpaebɔ. Bɛn mic no. Nipa no koraa awu. Sɔfo no a mokɔɔ no hɔ no, ɔtorofoɔ, ɔse me danseni wɔ aburokyire, wo deɛ ɔdanseni awu. Agya, adɛn na ɔdanseni awu? Mese wɔkae, ante wɔnka nokorɛ, me deɛ me mmom deɛ mese wɔkae. Sɔfo no na ɛkae anaa wo yere yi na Mese ɛkae? wei no ɛkae. Ɔkaa no sɛn? Ɔka kyerɛ me sɛ, me yere wanhwɛ yie a, ɔbɛyɛ mpentoa agu aduane mu ama madi agu ɛna ɛna me so ɛna me so meka deɛ ɔ me ɛ me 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 nkura nketewa no wɔtumi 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 nya akora ketewa ne papa awu wɔsɔ ɔsɔ ne kɔn ne wɔn ɛ yɛ o ɛmtie no abegu wɔntumi nya me hwee. Wontumi nyɛ me hwee. Adom Nyame te ase. Adom Nyame te ase. Mese wontumi nyɛ me hwee. Me me boa ɛnokorɛ. Waka me. Woyɛ hwan? Woyɛ me me. Akai. Hey, woyɛ buroni ba. Na me me pɛw. Me me pɛw. Me me pɛw. Me me pɛw. Hey, mese me wo me pɛw. Wakai. Wo me pɛw. Dabɛ dwen sɛ ho fɛ deɛ. Oh, woyɛ buroni ba. Ɛgya hmm. Frimpong, sɛ sɛ ante ama yi a wo se. Meyere wo adiɛ no na hia me nana asɛm ɔka. Ah, ante ama a wo se sɛ yɛkɔhwɛ mu wie na yɛba fie a wopɛ sɛ ɔne ne ka no nsan bɛtena fie. Ante wɔte wei sɛbi ɔntumi nante mpakyɛw no a ne video no a ne yɛde ne foro stairs no mobɛtumi de ato so a maame ntumi nante nyɛ hwee wobɛyɛ dɛn adwam. Oh, dabi dabi sɛ daa no dɔɔso Nti ɔbaa wobɛtumi atena baako mu. Wonwam. Oh maame. Ɛnna sɛ wobɛkɔ akɔfo ɔbaa bɛteetee no. Oh. Because sɛdeɛ wote hɔ yi, wo nso agyinagyina ho, yɛde bread twa wo bɛrima ante antɔ yi nko adeɛ, ɛyɛ dɛn a wo ne ɔbaa bɛda. Eti wobɛkɔ akɔfo ɔbaa aba fie hɔ, ɛno nso ohu a, ɛbɛteetee no. Daabi, menyɛ no saa. Wobɛkɔ wobɛkɔ away. Sɛ mɛhwɛ me Nyankopɔn. Wobɛkɔ away anaa wobɛtena ase kronkron. Mese mɛhwɛ Nyankopɔn. Kronkron ma Awurade. Me na meka kyerɛ wo, mɛsom me Nyankopɔn yi. Agya ayɛ sure. Me me ɛyɛ true paa. Woyɛ sure sɛ wobɛtumi atena ase a Bible no koraa ka kyerɛ wondwam. sɛ sɛ wonya wiase agyapadeɛ nyinaa na wohwere wo kra a, mfasoɔ biara ni so. Mɛtena ase. Why? Mɛtena ase. Mɛma maame abɛ wɔtena hɔ na ɔhwɛ me nananom ampɛ. Mesɔre a sɛ mabɔ no akɔnhoma, mekɔkyinkyini ba a mɛba abɛbɔ no akɔnhoma na ɔyɛ. Ne bene sɛ kɔgyina ka kyerɛ sɛ me eh, me wɔgyaa me a, wɔgyaa me a mara sɛ me me. Nante afie ɔde agya nsa ama no. Ɔde wo nsa abrɛ wo. Ɛna nso watena ase ayɛ loose ama ɔbaa agyaa wo. Me wɔn na egyaa me. Meka kyerɛ m'abusuafoɔ sɛ. Ɔboa o ɔpapi o. Meka kyerɛ me ɔboa wɔn na egyaa me. Ɛyɛ dɛ na mede ɛyɛ dɛ na mede m'agyapadeɛ sum wɔ. Wɔnka nokorɛ. Ɛyɛ dɛ na mede m'agyapadeɛ sum wɔ. Wɔnka nokorɛ. Ah, wɔnka nokorɛ o. Ɛyɛ dɛ na mede m'agyapadeɛ meka sɛ fa. Ɛna wo na agyaa me nka mede bɛma wo. Mummusa no ma me. Mo na mmusa no ma me. Mese sɛ ɔna gyaa me a sɛ sɛ ɔna gyaa me a ɛnka me nfa m'agyapadeɛ ɛnyɛ dɛ ɛnsum no ɛsiane sɛ ateteyɛ ne ɔhaw a meda mu no ɛno nti ɛna mese me wodeɛ ɔso na agya yɛ sɛ mokɔduru na sɛ ɛnya nte afia nso ɛ oh. ɛna ɛyɛ wo yere sei a me deɛ ɛndeɛ memfa wo sɛ me deɛ deɛ ɔka because sɛ wokɔ no sɛ ɛnyɛ ɔno a ɛsɛ ɔpata no me deɛ menim Sɛ yɛkɔ ne kɔhwehwɛ mu a, obiara nnim baabi a, yes, maame no sɛ 2 years ni. Maame yi so ɔne ne nkoeɛ no, na saa problem no na nni hɔ. Mate. Nti wei deɛ yɛnnya nkɔeɛ na nti afie a wo so wɔ deɛn ka? Madam, ɔso me bɛyɛ 2 years ni, yɛn ntɔkwa kura deɛ na me ba no wɔ 4 months ɛna ɛkoeɛ. Ɛduru baabi koraa no, saa ta maame me yale dada mu, me maame wu ɛda kɔda agyi. Obi a ɔnim me bia ne nsɛm antimi ankɔ. Me maame wu yɛ ɛbɛtwe me. Ɛna ɛde me hyɛ kaa mu kɔ. Saa tam koraa na ma me kura yi, na ne ba na se awɔ ɔbɛyɛ dan, ɔbɛbɛgya ne nana. Ɔbɛbɛgya ne nana. Wei deɛ deɛ ɔka no, wei deɛ yɛnkɔ hwehwɛ mu. Yɛkɔ hwehwɛ mu na sɛ ɛnyɛ ɔno a, ɛno ano no. Ɛnyɛ ɔno adeɛ na abɛyɛ. Oh, me deɛ, me Wompata no. Obi obi akɔ ne baabi. Wompata no. Wɔsi bɛtwa ne torɔ. Nti yɛkɔ hwehwɛ mu na ɛnyɛ ɔno a, sɛ obi akɔ ne baabi. Wompata no. Ah. Wo deɛ yɛkɔhwehwɛ mu wie a, yɛbɛsan aba ha. Deɛ ɛyɛ ɔno a, deɛ ɛnyɛ ɔno a no, akyiri asɛm deɛ ɛbɛfiri nananom hɔ. Nti Auntie Ama, bɛn mic no ma me. Deɛ agya reka nie, ɔse Nyame yɛ adom a, ɛnnɛ yi ara yɛwie mo wɔ ha yi ara, Nana de mo rekɔ na moakɔ akɔhwɛ mu. Yɛkɔ ba a, ɔpɛ sɛ yɛne w'abusua ne ɔno nso n'abusua hyia na yɛhwɛ deɛ ɛbɛtoa so afiri hɔ. Woate? Ka kyerɛ sɛdeɛ wɔka no a. Mate. Ɛwɔ Enti sɛ Agya m'abusua ba mu. Frimpong, bɛn wo yere na bam no ma me. Bɛn wo yere na menhu sɛ ɔdɔ no ɛda so wɔ hɔ na yɛ yɛnkɔ yɛn anim. Agya Frimpong asɔre kɔ bɛn ne yere. Ae. Bɛn wo wife. Koto ne nkyɛn. Oh, oh. Agya Frimpong manhu ne yie. Agya Frimpong manhu ne yie. Yay. Kafra, kafra ate. Gye bɔne bi a mayɛ obi afa kyɛ me. Kagu mic no mu. Kafra, bɔne bi a mayɛ bi afa kyɛ me. Agya ma ne nyɛ nisuo kɛkɛ o. Maame. Pɛ bɛn mic no, ɛma ne nyɛ nisuo Maame, kɛkɛ. ɛnyɛ nisuo. Fidie so. Ɛnyɛ ɛnyɛ nisuo. Sɛ mefaa m'aberewa saa a, na ɛne ɛnɛ nkwanhyia nka mahyia bebrebe yi, ɛne mo animguaseɛ, ɛne ɔhaw ne abɛbrɛsɛ Yɛsɛ no, ɔdɔ nka saa me. na ato adapaa. Saa na ɛteɛ. Enti wei a wokɔfa w'aberewa saa yi, wosan kɔhyia ababaawa foforɔ. Maame. Ɛwɔ baabi a still wobɛsan akɔ. Maame, wo deɛ yɛse eh, mpanimfoɔ eh, mpanimfoɔ ne kaa sɛ eh, deɛ wahunu no wɔhunu ne mprenu nti sɛdeɛ tie biara no mabrɛ a mɛtena fie ɛnyɛ biribi me ne no na ɛyɛ dɛn ɛsii fie no mate nti ante afia deɛ yɛbɛyɛ ano no nti monyɛ na monkɔ mmra why ei mebɛ afia mama anɔpɛ deɛ na ɛde ɔnam. Mepakyɛ deɛ ɛde me nam ne sɛ Me ne bra bi woo me ba yi, Janet, na ɔpapa nso aka mu 2015 na ɔpapa wuiɛ. Ɔwuiɛ no, efie hɔ nso deɛ akɔ akɔyɛ ne sɛ obiara yɛ agyapadeɛ a ɔnni hɔ a ne ba dea. Nti ɔsii pie baako na na ɔte mu na ɔwu gyaeɛ. Ɔwuiɛ no, yɛyɛɛ yei no nyinaa wieeɛ yɛbuee akonta a Yɛyɛɛ, wɔde dan no maa akwadaa no sɛ wɔmfa nhwɛ ne ho kɔpem sɛ ɔbɛwie sukuu. Ɔwie sukuu nso a, adwuma a ɔbɛyɛ biara, sɛ sukuu na ɔbɛkɔ a, wɔmfa dan no nhwɛ ne ho. Ɛma yɛtuu so nsa. Nti yɛtuu so nsa wieeɛ no, wɔn, ne, wɔn, ɔpapa nua wɔ Accra, wɔsewaa nso wɔ Accra na wɔyɛɛ sɛ wɔde akwadaa no bɛkɔ na wɔakɔ akɔtoa so wɔ hɔnom. Nti wɔde ɔdi adeɛ no, ɛbɛdi adeɛ, wɔde dan no maa first one ahan, wɔmaa me, saa tam no wɔde dan no maa ha no, wɔmaa me 2 million sɛ memfa mma no na ɔmfa nkɔ Accra no, ɛna mede maa no na mekɔtotɔɔ ne ho nnoɔma na mede mede akwadaa no kɔmaa ɔsewaa na ɔde no kɔeɛ. Nti ɔkɔeɛ na ɔyɛ abɛnya afe ɛna mesɛ mɛkɔ akɔhwɛ baabi korɔ a akwadaa no teɛ. Mekɔ na mekra ɔwapa no ɛna ɛno so ɔmaa me 1 million sɛ memfa ntɔ ataadeɛ nkɔma akwadaa na megyee na mede kɔeɛ. Mekɔeɛ no akwadaa no mebaeɛ akwadaa no antena mebɛduruu me kurom da no adeɛ kyeeɛ abɔɔ bɛyɛ 12 na ɔno nso so atoa me wɔ yɛ kurom hɔ. Nti mebisaa no sɛ deɛn nti na waba. Mebɔɔ no bɔɔ no bɔɔ no wanka. Ɛna me ne no kaeɛ ara na ɔsɛ ɔbɛsan akɔ. Ɛna mesan pɛɛ bosea na mede akwadaa no kɔɔ Accra. Nti mede no kɔeɛ no, adeɛ kyeeɛ a mereba no, akwadaa no sɛ ɔbɛsan aba. Ɛno nso so ɔsɛ waka yɛ ara maka. Ɛma mesan ne akwadaa no baeɛ. Nti ɔbaeɛ no ɔbɛtoaa sukuu so wɔ yɛ hɔnom ɛna ɔwieeɛ. Ɔwiee JHS no, ɛɛ Ɛboɔ kurom estate, me sister hɔ na mebaa hɔ na me ne no nyinaa kɔ. Nti wɔn ayi no baeɛ no, wɔn krataa no baeɛ na me ne no kɔhwɛeɛ. Yɛkɔhwɛɛ no na kyerɛ sɛ ɔnyaa afi gyaase ɛna mede krataa no maa abusuafoɔ no. Agya, wɔn mu mekaakaakaa obiara amfie me ɛna mede mede me ba kɔɔ sukuu. Enti wɔn mu ara dan no deɛ na ɔte mu dada no ɔne me twee a ɔne wɔn twee sɛ dan no nwunu nti na alabanse aka wɔn mfa mma no ansa na watu. Yɛkaakaakaakaa wɔn annya alabanse no. Enti berɛ a no yɛɛ sɛ mahunu sɛ dan no yɛ ɔba no deɛ nti sɛdeɛ wosi berɛ no mede dan no bɛma akoraa no na akoraa no nso so deɛ ɛyɛ sɛ ɔde yɛ no ɔde ayɛ. Ampa, wɔde dan no maa yɛn, ɛmaa me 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 kunu ne wɔfa ase na ebedii safoa no kɔdii ne nsam. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ seesei dan no aba abɛdi ne nsam deɛ a, ɔbɛhwɛ na wagye biribiara, sika a ɔbɛnya biara, ɔde bɛma akwadaa no na akwadaa no de akɔ sukuu. Ɛna mese yoo, mate. Enti mewɔ hɔ a na wafrɛ me sɛ ɛdan no, nipa korɔ no a wabɛha dan no sɛ dan no nwunu nti. wɔnyɛ ho nnoɔma na wɔmmɔ adwaeɛ nhyɛ mu. Enti sika a wɔbɛnya no, wɔde reyɛ daa no ho nnoɔma, na deɛ ɛbɛka no, wɔde ama akwadaa no akɔ sukuu. Ɛna mesɛ, ɛnneɛ sɛ woaka no saa deɛ a, mate. Na woyɛ no prɛko a, ɛyɛ sene sɛ obi bɛba abɛgye na waka sɛ sei, sei, sei. Ɛna ɔka kyerɛɛ me no, kɔtotɔ ho nnoɔma nyinaa na ɔbɛyɛ no. Ɔsɛ aka 10 million, nti ɔde 10 million no bɛma akwadaa no na ɔde akɔ sukuu. Na mese mate. Nti ɛwɔ mu ara na mefrɛɛ no sɛ Akwasi, seesei akwadaa no wɔ sukuu mu, wɔn hia nnoɔma nti fa sika no ma me na memfa mma akwadaa no. Asɛm a ɔbɛka ne sɛ m'akumaa no se wɔmpene mmea mfa 10 million no mma me ba no, na ɛnyɛ ɔno nko ara, efie hɔ nom ɛnyɛ ɔno nko ara ne dea na me kunu no wɔ wɔfa aseɛ. Ɛna mese ah, na saa na wɔka no, wɔno wɔ kunu adi ka awu, wɔ efie a wɔde maa no yɛ abusua fie te sɛ mo deɛ yi ara, wɔama no dampɔn mmiɛnsa. Busuani biara mma ammɛka ho asɛm, na ɛdeɛn nti na ɔnwia ne ba baako pɛ na wawu agya ne dan baako da ɔne ne ba abɛtwe ho manso? Papa nso sɛ ɔte aseɛ no, ɔka kyerɛ kurom hɔ, wɔn bɛka no korɔ, ɔka kyerɛ wɔn sɛ sɛ sɛbe ɔnni hɔ koraa no supɔta yɛ ne ba no dea. Mo amma akwadaa no hwee, na dan baako a ɔde ama akwadaa a yɛtu ho nsa nso so, mo sɔre so a mo ne me twe ho manso saa aba abɛpem nnɛ, ɛna ɔse ɔbɛma no 5 million, ɛna mese 5 million no mennye, ɛfiri sɛ dan no ɛnyɛ wɔn dea. Nti m'ase baako na ɔyɛ kyirikura yi mfomso ɛɛ ɛkyea me ɔno na na edi m'akyi ɛma ɔne papa no ɛkasa na papa no ka kyerɛ me sɛ menye sika na me sɛ menye ɛna ɔsɛ wode agye na wogye biribiara ho wɔ adanseɛ ɛna megyee sika no ada na yɛ wukua na megyee sika na akora no wɔ sukuu ada na megyee sika no a na yɛ ɛna wɔn mu madam frɛ me sɛ biribi atee si me ba no so nti me mmra ɛna hɔ ara na mekɔɛ Mekɔe, me ba yi hyɛ kɔna so na agya, wɔn de no maa me na mede no bae na mebɛhwɛ me maame boa me ara na ɛte kɔe. Mede akwadaa no duru sukuu mu, akwadaa no nim adeɛ pa, ɔsɛ ɔbɛkɔ sukuu. Mede no duru sukuu mu a, na aba. Saa ara na nkurɔfoɔ sɛ m'ani nyɛ sukuu no, nyɛ sukuu nko ara na ɛyɛ adwuma. Ɛna mede me ba no ɛbɛtenaa fie. Ɛna ɛhwɛɛ no ama ne ho baa no. Ɛna ɛda no, saa ayi no deɛ ate, mo saa de ama aha yi. Mo baa me kurom hɔ bɛka kyerɛ me sɛ mode dan no ama aha, 40 million, me mmra mmɛgye sika no. Na mereba abɛgye so nso a, wofrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ menya na ade sika no bɛsan dam. Na meba yi, wɔawo ne ba ketewa yi. Ɛna akwadaa yi baa hɔnom na wokɔe, mokɔe, mosan de 10 million a mode brɛɛ akwadaa yi. Sika no a aka no nyinaa, manhunu bio, ɛbɛpem nnɛ. Enti me koraa deɛ, nka magyae akyire deɛ koraa. Nnansa yi na akwadaa yi san ka kyerɛɛ me sɛ wonnyae mma wɔn mfa dan no, ɛfiri sɛ obiara si dan no bi a, ɔnni hɔ a ne ba dea. Enti wonnyae deɛ wɔdɔ no, wonnyae mma wɔn mfa dan no. Nti maame mpakyɛ o, ɛdan no, hwan na ɛhwɛ so seesei? Ah, boy no baa ha seesei a yɛhwɛ watu ne car Maame kɔ. mi pɛ din, deɛ ɔba Yɛfrɛ no ha o, Akwasi, Akwasi deɛ wama Ketewa. ha o, wode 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 wo case na aba. Mepakyɛ yɛfrɛ Deɛ no ɔyɛ Akwasi dan so no, yɛfrɛ no Mepakyɛ sɛn? Akwasi Ketewa. Akwasi Ketewa, ɔyɛ papa ne dɛn? Ne wɔfa ase. Ne wɔfa ase. Mepakyɛ Wɔn na ɔte fie hɔ bi? Mepakyɛ Wɔn na ɛhwɛ dan no so? Mepakyɛ seesei wɔn na ɛwɔ ne nsam a ɔde maa ha. Ɔno ankasa no, wasi bi anaasɛ ɔno nso ne ne maame bi na asi agya no bie? Ɔno ɔmaame asi bi agya onua, onua panyin na ɛte hɔ, ɔno asi bi so wɔ akyire hɔ nom Ɛwɔ a, saa asase mepakyɛ korɔ no ara so. ae. Ɛna ne wɔfa deɛ a ne ba baako pɛ bɛtem wɔde agya no no, ɛno no wɔmpɛ sɛ wɔfa. Mepakyɛ Ɛyɛ how ae. many rooms? One. Ɛyɛ single room. Mepakyɛ Deɛ ɛdi ae. kan a wɔde maa han a wɔmaa wo 500 cedis no, wɔde maa han sɛn? Ɛno ɔse 2 years. Ɛno na maa yɛkɔbɔɔ krataa papa kyea me no me yɛkɔbɔɔ krataa de akora no di yɛyɛ sɛ akora no ɛda nti biribiara ni a wɔn mfa ma Nti akora no. hwan na ɛkɔbɔɔ saa krataa no? Krataa no kyea me na ne dini wɔ mu bi. Kyea me no na ɛmaa wɔn kɔbɔɔɛ. Mpakyɛ ae. Nti krataa no na ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ tenancy agreement anaasɛ Mpakyɛ ae. ɛyɛ transfer of property? Ɛyɛ deɛn he bia? Deɛ Sɛ wɔ. yɛde agyapadeɛ no akyɛ wo ba no, ɛno na wɔn bɔɔ ho krataa anaasɛ ɔde dan no maa han no ɛna wɔn kɔbɔɔ ɛdan han no ho krataa? Mepakyɛ dan no ho ɛhan ho krataa. Ɛna wɔn bɔɔɛ. Ɛwɔ bɔ maa akora da. Mpakyɛ krataa no wɔ ha? Mepakyɛ bag no. Producer, momfa krataa no nto so. Maame tena ase. Yɛka sɛ sɔre, wɔn nti wodeɛ tena ase. Yɛka sɛ sɔre a na wasɔre mesrɛ wo. Why? Aha, wote TV so. Why? Aha yɛ TV so. Yɛnsɔre worɔforɔfo saa. Producer, mpakyɛ momfa krataa no nto TV no so ma me na yɛnhwɛ emu nsɛm, nneɛma a wɔatwerɛtwerɛ wɔ krataa no mu na yɛnkɔ yɛn anim. Momfrɛ aberanteɛ no, sɛ yɛfrɛ no sɛn? Mpakyɛ Akwasi Ketewa. Akwasi Ketewa. Momfrɛ Agya Akwasi Ketewa mma me. Krataa no ɛnyɛ ready. Momfa nto so ntɛmntɛmntɛm na yɛnkɔ yɛn anim. Lawson Herbal Centre, The Virgin Doctor, abusua dɔkta de nnuro mmiɛnsa na aba, Lawson Delayman Capsules, Lawson Law Care Mixture, Lawson Herbal Mixture, ne nyinaa ɛka bom ɛyɛ adwuma. Mpanimfoɔ wɔ ha, ɛnkyɛ wɔba abɛkyerɛkyerɛ mu de akyerɛ yɛn. Na wopɛ dodoɔ tu atɔn a, 0248 619999. Blueprint DNA Organization, Ɔse adeɛ bi a ɛreteetee woɔ ɛfa ne DNA ho nsɛnsɛm deɛ, fa bɛda wɔ mu na wɔnhwɛ. mma w'akoma ntɔ yam. Enti akyinnye na aba akora no ho, wopɛ DNA de atu kwan a, ɛyɛ Blueprint DNA Organization. Wɔn na ɛbɛboa ama wo nsa aka authentic results a akyinnye biara nni ho. Ghana 16 regions no nyinaa Blueprint foɔ, wɔn ato nkorabata no de apete. Wɔn results no yɛ authentic nanso ɛboɔ no da fam. Wɔn deɛ na ahotɔsoɔ wom, enti frɛ 0547 113 957. Mepaakyɛw krataa no ɛnyɛ ready am ahaa. Maame, tenancy agreement na kyerɛ sɛ single room. Wei koraa de ɔse for single room maintenance o, mente aseɛ, mente tenancy agreement deɛ maintenance na ɛkyerɛ sɛn? Eti ɔse first January 2020, Mister Daniel Ɔfɛ, ɔno na ɛyɛ tenant a ɔreba abɛhan dan. Maame mo ti nkɔ bie w'ano. Bɛn wei no na bie w'ano kasa. Mepatwa ahe. Mister Daniel Ɔfɛ, ɔno na ɛyɛ tenant. Mepatwa ahe. Ɛna Janet Owusu, landlord. Mepatwa ahe. Landlady no. Ɛna ɔmo atwerɛ no landlord yi o, sɛ ɔmo atwerɛ deɛ ɛkekan no no. Eti landlord Janet Owusu no yɛ hwan ya? Mepatwa me bɛ. Mente hwee o. Me bɛ ya. Maame, bɛn mic no mente Mepatwa me hwee. bɛ ya. Wo ba no na yɛfrɛ no Janet. Mepatwa ahe. Okay, nti Janet Owusu, wɔn na ɛyɛ efiewura na sɛ yɛayɛ tenancy agreement ɛde ama Daniel Ɔfɛ a, deɛn na ɛbɛba ama yɛde dan no rema han bie mu a yɛbɛka sɛ ɛnyɛ Janet dea? Agya ketewa, good morning. Good morning. Pacho apom bɔkɔɔ deɛ. Yesu adom o. Wonim ababaawa a yɛfrɛ no Janet Owusu? Ah. Mepacho wonim no ɔkwan bɛn so? Wo wɔfa ba no no. Ok, wo wɔfa ba de abɛdan yɛn wɔ Lawson TV, yɛfrɛ me Frempɔmaa. Wɔse ɛdan a akɔ akɔyɛ abusuafie a obiara si bi a ɔde gya ne mma no, ɔno ne yɛ wo wɔfa ne ba baako pɛ Wɔfa deɛ single room a wɔde gyaa no, sɛsɛ mo na modidi ho, mode ma hann a, mompɛ sɛ mobɛma no sika no bi, nɔkorɛ bɛn na ɛwɔ mu? Akwadaa no boa. Wɔsɛ deda no ma hann yɛ ma no sika no bi. Ae. Busa no gyina so busa no so ɔwɔ hɔ busa no ogyina hɔ busa no. Agya yɛtie o, yɛmisa ne dɛn? Mese ɔboa, deda no ma na mema no sika no bi. Besides koraa me koraa me san sɛne ne sika sɛ obia me bɔ nya bia ɔsesa ma ne sika na ɛdɛn nti na ɔno no ɔka ɔba bi sɛ ɔnka nkyerɛ me ɛdan ne nyɛ na mede dan ma ɛma ɔfɛre de ma hɛn sɛ me mepɛ sɛ me megyina mema wo bi no nti me nso mede ma hɛn a mema wo bi ɛdeɛ na wɔka kyerɛ sɛ me mede dan ma hɛn ma ne sika no bi ɛyɛ dɛ abusua asase o ɛyɛ abusua asase nyɛ ɔpapa no asase na wakɔtɔ na waka sɛ Na agya ketewa mpakyɛ wo ankasa wo te he? Mewɔ meba mo hɔ no meba ma meyɛ adwuma nti me so Dabi mebisa efie efie a wo ankasa wo te mu no wo te he fa? Kɔkɔɔ bra. Kɔkɔɔ bra, na asase a woka sɛ ɛyɛ abusua asase, ɛnyɛ ne papa deɛ no, ɛnyɛ saa asase korɔ no ara so na wo nso wote? Ɛɛ, ɛno na me nso mete. Enti mpakyɛ ɛyɛ wo maame anaasɛ wo papa asase? Me maame. Ɛyɛ dɛn na ɛkɔyɛ wo maame dea, na wo wɔfa deɛ no deɛ ɛnyɛ ne dea? Dabi o, na sɛ, sɛ wosi, wosi dan wɔ abusua asase so a, ɛyɛ agya deɛ no, agya deɛ no, abus, ɛɛ, yɛdi n'adeɛ sɛ deɛ agya adeɛ. Ah, na kyerɛ sɛ, wo maame deɛ, ɔyɛ a, wo no a woyɛ wo maame ba no deɛ, ɔtumi fa so di, na papa no a ɔyɛ barima no deɛ, ɔno deɛ, ne ba deɛ, ɔntumi nni. Saa mmara ne nhyehyɛeɛ fo no a sɛbio yɛde te yɛn man mu a, yɛsɛ ɔyɛ sɛ ɔbaa ba na yɛdi n'adeɛ. Wo wo maame na ne papa o, sɛ ne, ne, ne nana mo agyapadeɛ, wote so bi. Wo wɔfa ba rekɔ akɔtena hɔ bisa no sɛ, agyapadeɛ, ne papa dea, na yɛdi n'adeɛ anaasɛ yɛdi agya deɛ? Sɛ wo firi mu a, w'agyapadeɛ, hwan na yɛde ma no? Ɛnyɛ wo mma. Wo wosi wo sɛ wo sɛ wo wosi wo wo papa si fie a ɛwɔ baabi a na ɛwɔ deɛ wo nana wo de wo papa wo papa dan nyɛ ɔde obi papa osi kɔm ɔmo ma me hwee ne dan me kɔ ɔmo ɔmo ma me bio. Ah, nti saa mmara no deɛ yɛmfa nka asɛm wɔ ha. Sɛ ɛyɛ mmara wɔ fie hɔ sɛ obi si na ɔnni hɔ a ɔtumi de gya ne ba deɛ a, sɛdeɛ ɔbaa ba tumi di so mfasoɔ no, Saa na barima ba nso so bɛnya ne deɛ. Enti sɛ woanya wo deɛ a, gyae abaayewa yi ne deɛ ma no, na ɔno nso mfa hann, mfa mma hann nhwɛ ne ho. Wai? Ɛna mebisa wo sɛ, me nso mebisa wo sɛ, ɛdan no, agya, agya, ɛdi agya adeɛ a, ɛdeɛ mo, ɛdeɛ me nso mɛba mo hɔ, mobɛkɔgye bi ma me, na me nso menya bi. Ah, nti wodu case, wodu case ba a yɛbɛka ama wo. Wei na ɛde ne case aba na yɛreka. Nti sɛ wo maame na ɛde ɛdan no agya wo, agya ketewa meba o, wo maame na ɛde agya wo, na sɛ wotumi di so aba deɛ a, ɔno nso ne papa de agya no. Wo se sɛn? Wontumi nyi sɛ yɛyi dan firi asase so ma no yɛ yie a, ɛnneɛ wo nso wo deɛ no a wote mu, wo deɛ no a woasiesie asase no so no, wo nso kɔpagya firi asase no so. Wowie wo deɛ a, yɛbɛpagya akwadaa no deɛ no afiri hɔ. Na asɔre nso ɔsi dan, asɔre no nso ɔsi dan. Ne se na asie, ɔde agya no. Ne papa adeɛ yɛ ne dea. Sɛdeɛ wo maame deɛ yɛ wo dea, wo nua mote wo maame deɛ mu no, saa na ne papa deɛ no, ɔno nso wɔ so tumi. Papa. Agya, mepakyɛ, agya ketewa na me ne ne kasa yi. Ae wonim me a, nim ne deɛ wobɛnim me paa but nim no a wonim me no ɛmpepa nɔkorɛ ɛmfiri asɛm a yɛreka yi mu nti ma yɛnka asɛm no na adeɛ fa nim no to nkyɛn yɛwie a ɛbɛbɔ m'ani but m'ani biri sɛ yɛ a memmɔ m'ani deɛ wo nua no reka o sɛ nso wo wɔfa reka no ne kwan so na ɔreka no saa ne sɛ akora ne papa na asie nti ɔbɛpagya ne dan firi asaase no so wɔno na ɔka sɛ ɔyɛ agya ketewa no wapagya ne deɛ afiri asaase no so. Wo wo deɛ no, woapagya wo deɛ afiri asase so. Enti no ara ne sɛ bi a yɛhwɛ no na wakyerɛ w'asɛm na aka sɛ wɔmmɛpagya ne dan mfiri asase so. Pagya wo deɛ ansa na ɔno no abɛfa ne deɛ. Sɛ sɛ ɛdan no, nipa no ɔtem no, ne rent no ɛbɛwu da bɛn? Ɛnti yɛbɛyɛ investigation, yɛbɛhwehwɛ mu, ne rent no time ɛbɛwu biara no, sɛdeɛ mo ankasa mokɔyɛɛ first tenancy agreement a mode akora yi ne din na ɛhyɛɛ so sɛ landlady no, saa na ɔbɛgyina mu de ne dan ama han, sɛdeɛ dan no ɔbɛgye ato hɔ na ɔntena mu a, ɔno ara ne dea. Akwadaa no din wɔ paper bi so. Ne din wɔ paper so, momfa nto so ma me. Ɛna mpanimfoɔ a wɔn nsa hyɛ paper no ase as witnesses nyinaa wɔ ha sei. Tenancy agreement for single room. Wo se menyɛ dɛn? Edin no bi yɛ witnesses no, Nana Akwasi Boakye. Janet Owusu ne first witness ɛyɛ Nana Kwasi Boakye, mpakyɛ wonim no? Ah, menim no. Ɔyɛ hwan? Papa na abɔ ɔsɛ ofie fie obi. Dabi ɛna mebisa wo na abɛkyerɛ mu abusua, me menim w'abusua nti na mebisa sɛ Agya Kwasi Boakye ɔyɛ hwan? Agya mese Ɔgya Kwasi Boakye ɔyɛ hwan? Madam, madam. Madam. Me tie wo paa. Ɔsɛ ɛsɛ nye onya no ɔsɛ na nka ne yɛ kasa odi ɔsɛ osi kasa no obi a yɛ adwuma nyɛ saa na ɔsɛ esi kasa. Ɛɛ obi a wo nso woyi me nsɛm ano no wo nso wotu ma me nti ɛsɛ mede hyia wo deɛ mebisa wo ne sɛ Agya Kwasi Boakye ɔyɛ hwan? Ɛna wobisa me asɛm bi sɛ wobisa me asɛm bi sɛ akwadaa no se yɛm akwadaa no se. Kyerɛ sɛ Agya Kwasi Agya Kwasi Boakye deɛ ɛno deɛ wonyi ano. Hello. Agya Kwasi Boakye deɛ ɛno deɛ wonyi ano meboa. Dabi sɛ beginning mibisaa wo no sɛ wonim no ɛno na mibisa sɛ ɔyɛ hwan. Menim no me menim no ɔno nso sɛ menim no busa okay. sɛ menim no. Mhm. Maa mo nso wonim no Agya Kwasi Boakye no yɛ hwan a. Ɛyɛ abusua abusua panyin. Hwan abusua panyin maame ɔnte hwee o. Abusua maame Mike no ankasa ɔnte hwee o. Ɔyɛ abusua panyin ɔnim no 5 million no a ɔde maa me no papa no so na ɔkɔsiiɛ ɛna ɔde maa me. Mama. Ae. Akɔs ketewa. Wosi sɛ wonim Nana Boakye a saa sika no hwan nsam na ɛkɔsi yɛ ɔde maa me? Wosi mama 5 million. 5 million bɛn? Aha sika no a mo wode daa no maa han no a wosi wode sika no ebla akora no amena kɔ sukuu Nana yɛ abɛgyina a kyiri ayi ɛhɔ nom di m'atam no no a wosi wode sika no kɔ maa Nana Boakye no hwan na de sika no maa me? Me ne mo wɔfa na bɛgye saa sika no ne namba wɔ ha mo wɔfa namba wɔ ha nom sei. Me wɔfa no a me ne no baeɛ no. Wobisa na m'ani nyi ano. Wose sɛn? Mente deɛ woka no, wose sɛn? 5 million a wodi ka de daa no maa han no ansa na wode wei sɛ ɛbɛma han no. Saa sika no, sɛn na mekɔgyee no? 5 million, 5 million na ade maa me. Akwasikita wo yɛ nipa bɔne nipa papapapa wo sɛ wohwɛ akora no akora no afiri so ɔpapa wo yɛ mfie du nie sika a mode ama no kora nyu 30 million wate mfie 10 na wo ayɛ dan no bi to so o na wonni hɔ no na sɛ de ma wo mma no sɛ yɛyɛ wɔn mu saa na sɛ ɛbɛyɛ wo daa wate okura hɔ ne wɔn nka nokorɛ wɔn suro wo nti wɔn suro wo nti woyɛ nipa fo paa wonka nokorɛ wo sɛ akwasikitewa no wate Ɛna akwadaa no wanyini o, mentumi nhwɛ no biom, mentumi nhwɛ no biom, ɛsɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ sua adwuma, ɔpɛ sika de akɔ, enti momfa akwadaa no daa ma no, na deɛ ɔde bɛyɛ no, wɔnyɛ. Momfa no daa ma no, mempɛ no saa. Ma yɛntie no, ma yɛntie Kwasi ketewa kakra. Agya Kwasi yɛtie o. Woba no, woba no, nya no aseɛ, maame. Maame, maame na ɔkasa ka sɛ sɛ meyɛ ba wɔne ni a, wɔnka nokorɛ. Busa no sɛ me afe so koraa mensɛ ne sika ma ɔmfa ntɔ aduane. Busa no, maame no, Sɛ mama saa na woteɛ na wobu me dua sɛ meyɛ ba bɔne ni. Hwɛ, ɛda no a wo, asɛm na woka no, ɔɔ, me nka me pledge da no ama so, me mefa da no ma nnɛ fa ma nkyena. Woba asɛm wei mu fa nkɔ high court, me mɛba. Asɛm a woka Hwɛ deɛ ɔno deɛ wo boa koraa hwɛ deɛ wo kyerɛ wo boa meka akyerɛ akɔsi ketewa. Wo boa koraa wate na nka yɛtɔ asase no wansa na nka ayɛ abusua hɔ nka me maame na nka wɔn mo asase no no mo mo yɛ nana mo nka mo dea nka mo dea mo mo firifiri mo so nka mo dea na me nana mo nni bɛn nti ɛnni nua mɛn nti ɛna mo wɔfa so na ɛyɛ yɛ aboa nka mo yɛ. Ɛgya kwasi akwasi ketewa mama ɛyɛ mama ɛyɛ mama ɛyɛ ɛyɛ akwasi ketewa na manya ne nteɛ koraa sɛ wo drive baa fie ha ɛbaa ne sɛ na ɛnni ha biem. Oh na me asɛ meyɛ tam o meyɛ tam de adwuma maba hɔ me ba hɔ bia me papa no ɔfrɛ me fon so ɛma mo frɛfrɛ me wosɛ mo kasa kora obi pɛm paa. Mate ɛneɛ wonim wonim biribi twa wo ho bra yɛtwɛn wɔ ha sei yɛ yɛpɔn sɛsi a. Bɔka bɛgyina peke me de a sɛ ne nika kaa nipa na bɛte fo. Mate nti wo deɛ bɔ mmɔden na twa wo ho na bra na yɛntena ase na woyɛ dɛn a ababaawa yi ɔyɛ wo wɔfa ba wɔyɛ wo ho wo mogya. Maame no bɔ maame no buru nua mehyɛ ne ba no. Wonim, akwasi ketewa, ma menka biribi nkyerɛ wo. Sɛ wonam abɔnten na wokɔto saa abaayewa yi, n'abrabɔ ayɛ basaa na ɔnam baabi na obi ka sɛ, Akwasi ketewa, ne wɔfa ba ni o, ɛbɛyɛ wo ya. Sɛ sɛbe ɔyɛ abɔntensoni bi koraa na ɔnam abɔnten na ɔrepɛ sika koraa akɔ akɔsua adwuma na awɔ bi a, mewɔ gyidie sɛ anka abɛma no. Madam. Papa. Madam, akwadaa no, pɛ sɛ akwadaa no abue n'ano kasa sɛ, da, woma me sika no sesei. Akwadaa no wɔ ha bisa no question na wɔnyi ano bisa question bi a ɔpɛ. Maame Jane. Daa. Wosi mi mi ma wo sika. Me me hu sika bi a wode ama mi o. Wode dan no maa ha wosi 2 years 40 million. Wode 10 million pɛ na sɛnde me wode sɛnde yɛ koraa woamfa bi anto so. Mekɔ yi yɛ ne ɔma saa ate. Ɛduru sɛ papa no time aso wo se ending of this month na papa no time bɛso. Mefrɛ wo a wo se ae wobɛfrɛ, mefrɛ wo a wo se wobɛfrɛ. Ɛma me frɛɛ dan wura no ne me kasae, ɔse ae sɛ wanhu wo a, wɔntumi mfa sika no mma me yɛ. Maame Jane. Daa. Maame Jane, ɛnyɛ no sɛ dan asɛm sɛ mese me mema wo sika sɛ mema wo sika, nyɛ dan asɛm, nyɛ dan sika me. Womma me sika, ɛyɛ dan no sika taa me yɛ pɛ na adeɛ, me papa wuiɛ womaa me kapra ntɔ aduane da, wo sika biara na ɛdi nni hɔ. Womfaa sika biara nsɛndee me da. Ɛyɛ dan sika ten million pɛ na aba abɛdi me hɔ nom. Wode sɛndee me koraa, woamfa bi anto so. Wose me so woaba abɛgye sika no nyinaa de kɔ nti ten million pɛ na ɛkaeɛ a wode sika no maa me. Na anka mehia me soa sɛ me soa bɛba. Sɛ sika no so wɔgyee anaasɛ wo na wodii sika no a. Agya ketewa. Maame. Hmm, deɛ abaayewa no ka nie o. Maame, wodi wɔte hwii ba o, wɔte hwii ba. Wɔte me nkɔ, mene ɛkɔ na kora mefa drɔp na mekɔ a, maame bi a mene ne kɔ. Mewɔ me no kasa, wabɛduru me nkyɛn sia. Ti asɛm a ɔka sɛ akora mma ne sɛ mma sɛ sɛ kɛkyɛ ma. Ɔma wɔ sika, ɔma me sɛ akoto sɛ ɔma wo sika. Ada a wode kaa bɛtwaa mu a wode kɔɔ papa no, wobɛhwehwɛɛ me, woanhu me. Enti da a wosan de kaa no bae no abɛka kyerɛ me sɛ, ɛdan no papa no ahan no 2 years, enti sika no yɛ 40 million, nti memmra na mmɛgye me sika, na dan no woahohoro wo nsa afiri ho. Ɛfiri hɔnom no, mefrɛ wo a wo nso wobɛfrɛ, mefrɛ wo a wo nso wobɛfrɛ, afei koraa deɛ mefrɛ wo a, na wo fon adum. Nnansa yi a mede baa Ralphie TV, ɛna mefrɛ wo a mennya wo, ɛna mebisa wo ho asɛm na wo se o, wo fon no koraa adu na wobɛfrɛ me. Ɛna wode 10 million na wode sɛndee me. Ɛbɛsi na womaa me sika biom. Agya Kwasi ketewa. Agya Kwasi. Sɛdeɛ ɔbaa tumi de gya ne ba no, saa ara na barima nso bɛtumi de agya ne ba. Nti wontumi nka saa mmara no nkyerɛ me sɛ me me papa deɛ ɛnyɛ me dea. Wo na wopɛ ɛna wo papa deɛ no woagyae de ama wɔn a, gyae. Bebree wɔn agya wɔn papa deɛ de ama wɔn, wɔn maame deɛ koraa wɔgyae de ma. Enti sɛ wo maame tumi de gya wo a, ne papa nso bɛtumi de agya no. Nti sɛ wose tenant no ne rent no advance no bɛso this month ending a, monyɛ nhyehyɛeɛ. Yɛde bɛkɔ mmara mu na aban akɔbɔ krataa de ato so sɛ papa no wuiɛ, deɛ ɔde gyaa ne ba nie. Enti akwadaa no dan no no, ɔwɔ tumi wɔ dan no so sɛ ɔde bɛma ahan, sɛ ɔno ara na ɛbɛtena mu, sɛ ɔde bɛkyɛ, sɛ ɔbɛgyae ama no ada hɔnom. Ɛyɛ ɔno ara ne decision. Nti deɛ yɛaka akɔsie no. Nti Akwasi ketewa, pɛ time na bra na yɛntena ase. Nyɛ saa deɛ a, me deɛ daa meka, mese patapaa pioto na watoa so ama me. Maa Lydia mpakyɛw bra mu. Hmm, ɛyɛ asɛm o. Ɛɛm, yɛbɛsrɛ Akwasi ketewa, ɔnnane ne ho mmra na ɔmmɛhwɛ na ɔnyɛ n'asɛdeɛ pɛpɛpɛpɛpɛ. Na n'asɛm a ɛda ne tiri mu sɛ, wo papa fie no, yɛamma wo wo papa agyapadeɛ, ɛno nti kyenkyena a wo no wopɛ sɛ woyɛ obi bi a, ɛnyɛ yie. Wo no wode w'asɛm ba a, yɛbɛkɔ akɔka wo papa deɛ no de ama wo. Simple. Ɛno nti bra na bra bɛfa akwadaa no agyapadeɛ no fa ma no. Wokaa sɛ bi akwadaa no ɔntumi nkasa, wakasa. Enti bra na bra ba bɛyɛ w'asɛdeɛ sɛdeɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ. Na ɛnnɛ me werɛ aho. Mete ha nyinaa mayɛ dinn. Awerɛho. Awerɛho o. Paa sɛ ɔbaa wobɛkɔ awareɛ na wo kunu bɛkɔ akɔfo ɔbaa foforɔ na afei akɔwiewie mu ara na akɔ akɔdane yareɛ de aba wo so. Na ɛnnɛ Agya Frimpong wagye n'ani so. Deɛ bɛrima biara mfa nyɛ adesuadeɛ. Nokwasɛm ni, ɛnnɛ sɛ obi ansua awareɛ mmienu a, wɔmfa nnɛ case yi. Yɛwie koraa a, wodeɛ kɔ Facebook, YouTube ne ayi nyinaa kɔkɔhwɛ deɛ nnɛ ɛsii wɔ fie ha. Barima a wakɔ akɔware mmienu, ne yere mmɔbɔmmɔbɔ dinn te ne baabi, ɛno brago. Ɛte ne baabi, ɔbaa no dwo kama. Ɔse nhum, mempɛ, mepɛ deɛ ɛhyeɛ, mepɛ ante afia, hyehyeehye, sɛ ɔbɛyɛ ɔdɛ, sɛ ɔbɛyɛ ɔdɛ yi, na ɔmmra ma metie na wɔnhwɛ nsua nyansa wɔ deɛ mmarima bi fa mu. Sɛbi, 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 mete ha sɛ nyinaa na mensuro, ka wo di nkyim, nka papa ayi ne bɛɛma to efie ha sei ma obiara hwɛ. Adɛn, deɛ ɔrekɔ mu no, wɔntumi. Ɛyɛɛ dɛn na ɛyɛɛ dɛn? Nyɛ woa na akɔfaa yɛn? Maame nso ma ɛyɛ me dɛ o. Wo se. Deɛ akɔ papa no ani no ɛyɛ me dɛ papa. Ɛyɛ me dɛ rough. Nka bɛrima bi a ɛyɛ saa na nka ɛkɔ n'ani a ɛda ɛyɛ me dɛ o. Ɛyɛ me dɛ. Nka bɛrima nyina na ɛyɛ saa na nka ɛkɔ wɔn ani sei a nka wɔn bɛgyae. Ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ dɛ. Deɛ ɛbɛma no ayɛ deɛ ɛbɛma no ayɛ dɛ ne sɛ Ɛɛ, deɛ ɔyɛeɛ nyinaa no, ɔno ara ankasa ato n'anom tuo ahu sɛ. Wanu ne ho. Kai! Me yere da de san bɛ wa me. Abrabɔ no saa kɔ n'akyi a. Ɔfoforɔ a ɔbaeɛ no. Adeɛ a wɔyɛ no m'ani nnye ho koraa. Wɔtwa wo bɛrima ano na afei wɔka wo, wɔatiw ha asan aka wo afei na woyɛ deɛ ɔkoko so. Ɔde wo to pem ayi baage so ɔsɛ Ecolak. Na wohwɛ afisɛm get results maame. Maame ɔde n'asɛm na ɛbaeɛ sɛ ɔyare. Ne kunu agyaa no ama ɛɛ yɛfrɛ no sɛ wɔn bɔ ɔbra, wɔn asi dan, ne mma num, mmaa nnan, barima baako. Na kyerɛ sɛ wotumi hu sɛ maame yi so adesoa ansa na ne yareɛ no koraa aba. Na ɔbaa fie ha no, maame wanya n'awareɛ o. Anaa mfa w'adwene nkɔ Nyame hɔ. ayɛ adom. Nyame ayɛ adom ama seesei Agya Frimpong wakɔfam ne yere yi. Maame nso sɛ ae, efie no me ara na mesi yɛ, mɛkɔ akɔ akɔtena mu. Ɔbɛkɔ. Nokwasɛm ni, Afisɛm, yɛ afa w'asɛm bra, wate? Wote hɔ na obi wohwɛ ne sei na ɛntena ase nsu ngu. Bɔ mmɔden na fa w'asɛm bra Afisɛm, adom wɔ ha a, Nyame nti wobɛnya ho results. Meda Maame, ase meda ase. na.